Atum family. Yera Kujo. Kajo Pebra. Oni ni ano. Amon Edruha Amo Asia Adisia. Ambassador. Yamamu Abro. Thank you. Monyina okakra mama yankase. Nana no modaroma. Mo amode adisiede ebebe nyina mo nhyase mo aboa mo ho. Na se committee no resa bibi gu yasomo a. Na je se ekwai ni demo totin sesere mu kwai. Odoman kuma wo wo son kase a wo gu akro. Ohintabo a wo tu dade ani. Fashion home or baby no worry din and I want to see and say is rapid. Naja kuma dufie. What do you bring kakape aka umpum Breakthrough discipline ko awdan saso. Woni nananum kwaw manhima. Nananum breakthrough nananum yamam yako. Okay. Okukodufo ena ekro no onipa mama ena ekro no na obia nyame mmobọ se Dasibre Dabrichie Mrs. Jima Kese wone ne baba nana Jima Kese abakrani empenisi obia nya esu ananya wo Mrs. Jima Kese wone do abredie mema yako wadri bay apaja hine me nyi obi amana kosina na kofia sante se womre fie o na program abbo apaja fie na brichie asie ohine papa na ne kron ni mpon ene asanteman ni fahene santre ato a eba Dasibre Osebon Sunda Chiamene Nebusia and Alto Santre Ebay Nananom Yamamo Akwaba Nana Jimo family Eniana Yebeko Enche Na Kotokofie Phantom from Asibibi Atre Committee Mototo Doti Ye Yamin Slamo Maya Niamadita Nakwemu one Sa ena yehwe no yedemo ase Nana mbreto yemamu yako Santre Goso Echia Ejo Yabeko ma this year no nyina akwaba ediaba eye amaniampon Silver Stone Palace na mampon hema odido obrebi oni nananom yemamu nyina yako
yɛbɛsrɛ sɛ anim hɔ nso nkonnwa bebree ɛwɔ hɔ enti sɛ wokyia wɔ ha na akonnwa biara ɛni hɔ a na waduru anim hɔ nkonnwa bebree ɛwɔ hɔ yɛda mo ase so ama nananom radio adehye no yako nananom paro nananom atasmanso nananom amoafo asante achem domiabra nananom adakraja kwawu mahene ene nananom aboantem ene nananom radio adehye no yemamo yako okay atasomaso adibezo kesi wonyina wofane ahensan ene nananom ene abrepa radio wonyina omuwofa ene adanse ahensan sanity atasomaso adakranya well beto menu no ene well my name asante achem domi abra edibe so kase bawro abote sa yamalana to shede sante ato womo echa
Yedi atuo nananom. Yɛma mo nyinaa yɛakɔ. Ɔhene yere Mrs. Jima Kase. Nananom. Ɔne adehyɛ mo nyinaa nananom efiri Germany. Aba abɛduru nananom yɛma mo nyinaa nso so yɛakɔ. Sandrine Goso a ɛhyia. Yɛma mo akɔ aba.
Fie Fonton from Mumre Aso. Mama, Adam Chrono, Adam Chrono. More than 30 minutes. Me mama 10 minutes. Madaroma. Yenim Raso. Madaroma. Kotokofie Yenim Raso. Madaroma. And short to ye, dear can say, dear wedding more no. One Fabi Embra and my and short to ye. Yo, yes, Lemon. Mumfang Konyani Bimbra, and Chida Baby, a mine in them, Nana Britio, a mine in them in a away. Mumfabi Bretro, I want to be Abba. And check ye baby a quiet atum, a mamreni, a money a council. A Queen. Free a Swaziland, One Abusia Mabedu, Yamamo Aquaba. Here, Nana Madaruma, Senia Mamrania Mania Air Cosimo. Yabesla more beer in a quanum, a slow quino, more beer in a Yapamuchopi. A Hinianum, a Hinema, a Hinianum, Yamamunina Yako, Sana Yensenum. Yera kwaye one na de hyenom a bedru na na kuno Mrs. Josepha and family a ma bedru nyina so ye Nana Williams ye ma mo nyina akwaba Nana no free Jamin oba krani abusua a mo nso ma ba bedru ye ma mo nyina akwaba e ma mo yako titi wo bi chere Titi Robika, Monkajano. Mrs. Jimakase Abusia Asori Ekoma Omo Ase Yera Enquire Ansa Ene Abusia Akwaba Nana One Adeshianum Oba Krani Mrs. Jimakase Apaja Fia Bishipreko One Nananum Yamamo Yako
yɛsrɛ mo santene ato afidie no nsuo na ɛtɔ ɛnura no epo nti sɛ mama aburo na amafo no nana no te hwee ɛne deɛ mu ada ɛyɛ nana asɔfɔre ne ma na mehyia no ɛna ɛduru ha a wɔn ɛbɛkyɛ ɛyɛ afidie ase asɔfɔre asante asɔfɔre saa na ɛteɛ ɔnyima asi na ɛmu nananom na ɛduru ha yi a wɔn ɛbɛkyia nananom bebree nso ɛka wɔn na ɛmu nyiwa ma pepa afei ɛyɛ cooperative ɔno nso ɛwɔ santwe no yɛma mo nyinaa apaapa ɛbɛhani afɔ nananom bebree nso ɛwɔ santwe no saa na abrɛhyia nyina mpa nkɔmɛtapata asesese ase kɛkɛbɛ wɔn nyinaa ɛwɔ santwe no yɛma mo apaapa wɔhene wɔda ma ɛne deɛ mu ada wɔte nkado na yɛnhyɛ no nso amuro bia ɛɛfrɛ na obi sisi ɛɛsa na obi sika du afɛsɛ no so a wɔn a wɔnhyɛ wɔn ho fa ɛhyɛmbra yɛakɔ soa no na ɛtwa yie ɛhyɛmbra ɛdodwere na ma no a wɔde akasase yi ɛma ayɛsɛ yi bi ɛne deɛ mu ada ɛne deɛ mu ada ɛbɛyɛ no nso kususu na ɛne fɛ so sare sɛ nti deɛ wɔbɛ no twere no yɛbɛtɔ hɔ no ɛna ɛne fɛ so wo a wonam kyɛ no ahosɛ no deɛ ɛne wo dea yo ɛne deɛ mu ada something ato ɛyɛ asantemampɔn ɛyɛ cooperative transport union wɔn ɛna ɛdurudwom a wɔn ɛkyɛ ɛne nananom atrampoga ɛnso ɛwɔ akyire a wɔn nso ɛkyia saa na adeɛ ase bretuo nananom ɛnso so ɛwɔ ha waakɛse bretuo nananom bredu bretuo nananom ɛnso so ɛwɔ ha nananom yɛ wɔn nyinaa akɔ abo. nanom kɔro adɔnten ɛna kyudɔm nanom aduremo ɛkyia kɔro adɔnten ɛna kyudɔm yɛma yɛwuranom akɔ aba wɔhema asankoroma ɛnsɛma akotokɔ hema yɛma nso akɔ aba saa na wɔhene yere ɛyɛ mrs janet tima kɛse wone adehyianom nana ɛnkwayɛ ɛyɛ nana kunu ɛna afei ɛyɛ mrs agyei sefa nana williams yɛma mo nyinaa akɔ aba nanom kwawu atena nkonnwa nanom atena nkonnwa wɔn ato santena a wɔn ba bɛbɔ wɔn wura na asebrɛ akura mu aboaten kyudɔ nanom kwawu atena nkonnwa wɔn nyinaa na ato santena a wɔn bɛbɛ wɔn wura na asebrɛ akura mu aboaten kyudɔ biribi ɛɛba nananom ɛɛba sɛdeɛ ne adentini akatakyie aduru dasebrɛ ɔsɛe bɔnsu ɛyɛ mpanya bretuo nananom wɔn aduru ha a wɔn nso akyia nananom yɛma bibiara akɔ aba ɛde ba ɛyɛ amaniampɔn fie dasebrɛ ɔsɛe bɔnsu ne dɔte yie ɛno ɛna yɛgu so yi ɛyɛ mcs a yɛwɔ dwumadie yɛ ase ɛyɛ me ɔdɛfoɔ wɔte dwuma idi kɔkɔ mene ata MC Manhyɛ Fikɛsie yɛna yɛde dwumadie yi wɔkyia me wɔn a wɔreyɛ firi amanɔne wɔn a wɔreyɛ firi african countries wɔn a wɔtie firi radio stations ahodoɔ yɛwɔ amaniampɔn silverstone palace yɛma bibiara akɔ aba saa na teɛ nanom kwawu atena nkonnwa nanom atena nkonnwa mu ebiatu mmaa mu biribi ba kwawu atena nkonnwa biribi ba nanom na awura ɛbɔ akyire ɛyɛ ne hyɛn ne nyina ɛba daasebra akura mu aboakyerɛ ɔtɔ so mmienu kyidɔ
the mother, Rayport, no Rayport. Nano Tishy. And the mother. And it's in our Yashama 10 minutes, 10 minutes. And I'm passing so ako. Now the baby, Nata, when the baby man for one person, which was a neighborhood. I'm on my no bar way. I said, your comments here. What do you mean for your way? I see how many of you here. Sanity, my mom for the neighborhood.
ɛde ba ɛnɛ da yi 30 year a ɛyɛ Asantema Pɔnman hene Asanteman Misia hene Dɔkita hene Dɔkita Kasbre Ɔsɛyɛnsu ne 30 year yi mu yɛmɔ bibia akɔaba ɛdan mu ayɛma yɛsrɛ mo monhwɛ ɛdwa no mu ɛma me mɔdaroma apresifoɔ no mummoa me na ɛdwa no mu ayɛma dodo yɛbɛsrɛ mo yɛbɛbɔ bibia akɔaba na monhwɛ mo mobile phones ne mobile yie me nuanom akorɔmfoɔ nso a mabɛduru mo nyinaa nso yɛma mo nyinaa akɔaba Traditional Council Acting President Onuane Efijase Ehene Nana Nifa Enano Onune Acting President Nana Efijase Ehene Acting President and the Mana Mampon Traditional Council. What did we be? Yamao Yako Nana Efijase. Yasra Muchi area will be Anko Abonte, Yasem Konyano, Haro Abonte, Madaruma. Santrin Abudum, Ayabuan and Tia Adisianum, and our HA, Yamamo Aquaba. Whatever, and it matter. Louis Pasta, Yamamina Aquaba. Yes. Comfort Soja. Yamo Aquaba. Ababedru. Rabra Sanaine. Wanina Namatra Konya Free Rabra.
Kete. Mwandaroma. Mumra from MIA. Mumra Nasa. Nasibre Kete. Amani Ampona Nanum Kete. Here. Nana wini bribi. Ogumu mu nesi mu na so de. Omu na ebobo. Na edidi mu ada. Onuanom eba beboa se na ebe ya ada sebre ne doti yie no. Ebekoso. Enti edidi we bo na we yampo. Edidi mu ada muma ye nhye ne so. Akobasi nyina yetubom ebo a emboa. Ogumu se mo na esimu na so de. Na ya mo ntwen kakra maye. Yo, nana Sandrine Atso. Eye opani switch na yire oba pekya donko na eye Yera Clinton oba ne bema abro sai no ne ba eye kontonchi adihye yesaba woni Yera wodro bridge 299 na fe company na say tutu ne ante kokonom Sandrine Mamboatema ye mamunyina akwaba na mambo yima adamwas. Okay. Edidi mada akasikete. Sadia ye sadia ye to dame no. It's a drew so I know a court penny se bemo be fanire anadu no. E woni trimu anopa. And it is a be. Itu nana Bishop support say. Bishop do support. Itu nana. Unye bibia wo jenu mo sorry free jenu no anya ansam. Woni nya wo buom sorry free jenu ni ya ju ya wonya ansam. Obani Bema. Nana mambo hima da wase Clinton. Nana mambo hini Clinton hine. Jasibre Clinton hine. Mira. Mema Yako. One nana amkobia hine.